baby I will be a mechiacha edo ba Opatafuor YouTube channel so ena ugusu a wohwe se koba se won subscribe ya no abomodin subscribe amaye se ne be ya abreni don bia na ye di video tumu a won sabeka na wo so watimi anya bi na wahwe efise nioma bebre ena ekoso e wo channel yi so na on saka video so abomodin achama ni ba komienu bi na omonso ensa atimi anya bi na omatimi ahwe nyame hiraw baabi a ohwe bia enne ekosia da nwumre meet kakra apa ho na wotwe ho 1st September 2024 nim se ne day unyame ewo inhira papa bi de mam na abrani don biara ya de meka ne se unyankopon ema obi biara entwa ne breso aba na adi papa bia wo de ahye asase ne mu biara ana bi suade hunu mitimopo bia eye papa biara unyame mane mram na yentena senye ahoden se yare mpa ye wani da so se awurade ewo tumi se osaye yare sa na begidie kire me nti nyame hira no hira bebre nene me no mi no ye bedin komo bi atena se adwene nioma bi hu adwendwen nioma bi hu a orofo o se ye din komo se de wusitie dia na o se o tin nioma bi ase na uhum bibi na abrabo na wo bon ubehu se de obesi atu anamon afa ubehu se de obesi abie wano ewo nipam ana se abra enipa ni ho efrise maintenance ya adwini bibi ho se de busliba elihu eka ase bi ewo twerosem nu abra asa odifuoi ehia eye Job no na Job eda amane bebre mu na nioma nkoyie ma Job na nioma atia na Job ewo oyare obrani amane hunu mu a na enye adeketwa but abra ohia Job no ka kire ne se sabi enye de wanyini nko enanim nyansa na onu busliba elihu de oya abofra nanso wode awurade honhom aye nyansa enim de ebe kasa akire eye yenua Job ampara kyerɛsɛm ni di adanse wode nyansa ni nim de ekasa kire Job anopai wa wo hwɛ me nim fi a wadi bi kura me ye woyamu ba me gitum se do besi ahumi bia me ye onua ba ma me ye onua ba sorry me ye onua ba ma metima ye o uncle whatever na se do besi ahumi bia eye ni nyina ye na ni titiri ne se asɛm na me de ba no obegye na wafa no asopam matena se adwedwene nioma bi ho efa abibifo na eya na awreho yie eya awreho kire se abibiman asase kamya ye se dua ebetimi aso abapa no dua ebetimi adenden daache na se daache bi minu mienu ya brempo abrabo mu ana ya bra ebetimi akotena sa edua na se na ya gi ahome e de ama ye kra empempi no ya na sa abibifo man ya na ye mpe ya na ye hwadua na to atwere na ubekomu no na ye bibini ankasa ye efiefo na aka bom ye mantam oman ni mufo na aka bom no matwadua na to atwere nti dua aka ewo abibimam nyina no aye dua bone a entimi enso abapa enso eno na yen abibifo ye pe durumre bia ya na mekan esi supi se
Abibi man bra bring na no because there is a saying that what is destroying the beings is found within it. Dear essay a diabana and emane pro. Adiana essay a diabana boyfriend. The essay beings abano. Obetamuna obeshimu. Na abuano ishim. Enti diama yen kosuna ye bren. Eye na ye ho. Ye ba eye enyamsumu a. Ye ba eye yen traditional leaders. Ye ba eye amanyosem. Ye ba ye ni onipa entem kitahudie. Se ye namfosem, se ye awaresem a. Ene ye na ne ye ho akatua bonefo. Ye na ne ye ho nipa bonefo. Ye na ne ye ho sabe abro because obi en ho ofiri baabi ebe bom no mienu abro. Ye wo obibini no ene me obibini no. Ye na ne wo shallow mindset, a shallow mentality abro. Any selfish interest bi. Pemi huenya pesani nkuminya boni e kwan boni bi esu eni tu boni bi atiti yemu. Ye na ne ye bre. Ntine no kamia ye se eya mentan ka me hu nkoni pa hu pi. If you say so wan hwe na mo yi a e kwan ye obi tu be fa so wo wiase no. Wo bedwene ho a won te ase e wo besu. Wo besu ama woni suo. Aye se subura mpa. I'm telling you say but that time no na ye dinkan nipa na dinkan adi bone dada. Ye nitima de ma ye yonko. Woni wunua bibini hia e kwan ye obefa so obedi bone no ene na ban tirim first. Uyi wakuma mu ye den kura na at last minute no obedi bone. Na hunu nyansa na uti hu firi no ho a no asa akogina baabi no wo sel. So what do you say now? What do you say now? And so one, the tilim born and I've been born. The some child say, we will be near show who ye. You share your mind your same one. The kind of crowd say, young political leaders, or my tenacity, no more share the swap with you. No more who say, I be mine, I be mine, I be bremuhano. Said you sunu o masetena ene o behavior esitie enu nti ene o mode saa kwan no edidi yen ifiri se ye hwe eye abakosemu a ye won krofo bebre a omo ba eye abibiman asase so a onyankopon edi saa krofo yi ebe che yen ebe dum yen ane o mo tiri mo po ani adwempa a omo ye se sankrofo enka omo maboa bibiman na abibiman emfa ne ntoma mpamfra na abibiman so ntimi humpuntuo ne nkanko sankrofo we ya urade de omo cheye no I'm telling you ye na abibifuo no ene ye tena ase eka ye hu bom ebinim ye ku omo ebinim ye twantoro to omo so de omo koto afiase ebinim ye yewma yakayaka de ema womo anka na omo wakoma pampa sa abibifo yi omo sori wa abibiman krabatamu no sankrofo we nyina ye ka omo hye wa brabom ebi ye ministers ebi ye MPs ebi ye prime ministers ebi ye president sankrofo we nyina abibifo ku omo enti sa ye dodo ye ho say ye cover ye ho no it is never in the African hemisphere. Eti mo din and the what abibiman o boano a o yonko besi wachi akohwete ato wo di si hono o yonko bibini be tu ato atwen ne wasa be busa se wan ene tu duane to twene ye wa ye ne ho anoma kokone kone okwa atifi no ahunu nsuo no abepa na no oba no abebusa se wan ene hunu nsuo ne so no ana ye saade no ntine ama amanyofo a obahuru abibifuo su ese abibiman ene bibini mpe papa se wo ye oba so ye bema o ya kola wo ye panyini o mo mpe papa enu nti
Omuso afọ omo ho adwene. Na nka fi said ye kosoro. Wo hia politician bi otimi kan. I say enka me mpasua so adwene se na me wo. Say na man ye mpasua so akoduru. Enka me pese me toa so na me wie. Wo behunu na mpasua so fo. Sabi osansani bi oni ani suade hunu. Obabon minor bron. Na oma toaba e de atia de oteso na obetimi aboa oman no. Ana de owo mantem na obetimi aboa oman no. Ni ya kana hye. Na omo ankasa pesemim kuminya adufuru padi ani bre. Ani otan ya binti. Ni ya sori atia sa nipa. Ni ya kana hye. Na de ni tirimu odin a onhuru nipa mobo no. Sa nipa ya na oma toaba ma. Na no no koduru panyinimu a wosu atwa oman no ani kura otim no wona to abama no no ma twa na bo na afi ho no na oman no atete apansam nti mpasua na nka ye de to abama no se onko no onko ma empuntuo ni mpagya emra so no na wato atwe sana bibi mai pe sana bibi mai pe ye hwe Patrice Lumumba sa papa yi agi ne husi ho obabu abibi man obako amane man nanso omuku ni ya omuku no ya ekuno ema eyareho because otigina ise o man na otim ni nye o se ye ko ni ade emoja sorry basa bibifuo mpanyimfuo yi a omafu ana omodanan nyachon pesamin kumnya adufuru pe anytime oyan abro wo mutimi no omutimi di tachere made eni nada ewurawura mrantie eni mabawa etirim ema omuka omutiri bom no mutu agina esori tia ya Patrice Lumumba papa ya ni suade hunu no omokele no arehu omokele papa yi na ni suade hunu ana owo edema Congo man and now Congo what to say they killed him. They killed Patrice Lumumba. Why is this supposed to be so? Here now this is the one you come papa ya no mkofa the nitirimu odin abro the tirimbe di o man so the pemne and the Congo man apratite and yema yede ye phone cameras ni computer processors ni CPU ayi nyina no sa ne man ho ne yetu and so call man nim ko say fa ba bi kitua bi and what even internet fa ba bi a few people pon etimi eto ye can say phone and say nyoma yede ye phone ni nyina no sa o man nim and yetu no na ga sabi o wanya hwe amfa ma wase anke jai sa bo no kro no na so de ekoso no ni nyina ye abibifuo tirimu adwene bibini adwene da ni tirim mitimi dwene din se sabe mpanyini sinka de ofuru de apa no nka ye piano na wo ni so adi wo no wo akoma pa obi wa amaniem obi wa ahokyere mu na wo tete wo no wo na efiefo oman ni momu esori tia na oman no akotai obonefo na chi na omaku atia nti abibi man ewa asem wo aka do ma no se onipa pa de onche wa asase so eye dan na nipa papa enche wa asase so me anka mete wo man nimu a me ye papa me a me wa adwempa wo se me mom e ma me nche na de ono wa adwembone no ono na nkentena asase so nti politicians a e wa adwempa e wa akoma pa nyinara omu nyina ye ku wo mo de yam poison na me assassinate no they are assassinating ya said that create artificial accident near the crash need that say wo plane mu and I say what car mu near create accident near guna to atwe nam onipa bi hunti wani tua pa dia woni ne kono na ni tua pa se ye pewokum enso ntimi defend wo da enti na men ha me hu biemu men ha me hu biemu if you say ma hunu nioma bebre wo mani so ma sua nimdie ma nyanyansa akoma ma hunu nioma bebre wo abrabo we mu
Se wa mu ani ana ha, I'm telling you. There yonko bibini be yawo no ori be ho. And Africa, most part of African country has remained technologically untrodden because of the kind of people we have voted them in power. We are the chiefs of Africa, and we elected hyenas and wolves as leaders. So what makes you think that we will go scot-free? We will live peacefully? You know what coexists between the hyena and the wolves, and then the wolves and the sheep. You know what coexists between them. We are the sheep, we are the flocks of Africa, and we have elected wolves to take care of us. Instead of we electing a good sheep, a leader that has a vision, we fight those people. We have brought all those people down. We have killed their emotions. We have killed their dreams. So many people that have a good heart, we have killed them. We have literally killed all of these people. Those good trees that could have been able to provide shades for us. We have cut all these people down. Thomas Sankara was another person who also had a good vision for Burkina Faso. Thomas Sankara, a man that has a good vision for Burkina Faso. This man was also killed. Samori Toure, these people, they all had, and then Samori Machel, all these people, Mozambique, they all had good visions and good dreams. We killed them because of the selfish interest of some of these Africans, the selfish interest of some of these black people. I am a new me. Do remember be a bra ye breno. Ye na ya dwene we yetiri. Ye na adwene we yetiri. Abro we yetiri. Nanka I know say. Jesus obi wa adwene bi obi timi sori anopa de ne yonko nipa ekwa adrosu. Say bring this person down. Bring him down syndrome. It is found in most of the DNAs of African populace. And that is what is happening. You are aware of it. And then you buy your traditional leaders are ahemfua wa adwene ahemfua o ma sorry e kuma o mo man e tu katasehye ne proye ase no o man no sorry atia o man asori atia wo mo ahemfua e sorry ekutia katasehye ene proye ye hwetiti bremu a ahemfu bebre ene sorry abibiman mu a omode ani eden ekuma omo man ebi ti say Shaka Zulu eye sakwai ohini no ye leader na okuma ne man onu ani nua ene chi no twa ne tiku no etu no to twene ye ekofa tirimodemfo ebesi akonya so ene se wo ye asantini wo ye bununi wo ye sabe sremuni wo ye votarian wo ye enkraini na wo hwene wo ye sashini we are enzimani, we are infantini, we are achimuni, we are equiapimuni, and now tribal bia, we be our shemibia, and a 2 show mantamu. What in a sand will sit here? Or hinia, the tribu didn't want it at the manipa, and that woman I did, ye do much a swallow, and you are my head, a prostrate your face on the ground, a corrupt leaders, the chiefs and the queens we have, and then I can know me papa. Omo and isuade hunu omo pe asundue omo mpe bone no omo ye menu mienu ya ka bom and ya ko atia omo ne ya ka omo ase omo asem ba omo betimi aka bia ma ye no asem ba omo betimi asori agina ose panyini no ako ama wo sa ahemfu anyina ya ka omo to agu ye yi omo ho ntoma agu omo anim ase abom dagya ene omaka omanu atu enti ahemfu bebre yawo ene wo omumu oman ye omote no omu di oman ne ho yawo ifiri se oman ne ma no akutia omo ahemfu no omusia konya so no nemom ohene a woye adufuru pe woye apoboni woye pasami kumnya woye kromfo ohene a otia konya so woye ani brefo ohene a ono na ti kuro no so a okutia kuro ni ma no di obepeja bia no abrena se odi ehunu huna eni ateatea
ene di o man so eno na wo pe ohene a obeton asase amawo no asa fa akire akoton amani pa foforo apoboni sei na die nti na wo se oman se bibini adwene ya adwuma ene ye nyina ya dwene a die nti na wo se yetena se kofa ohene a obeton asase amawo no aton asase de amame na wasa fa akire no akoton am obi entu behwe asase baako na nipa miensa etwe ho manson no akayeti na bom oji sika na no de adwane akotena mo no ne omfa ho ne ebi won kran ebi wa ibemam ebi wa santimam ebi wo eburumam ebi mo enzema asase so ebi wo sirem abro selfish interest my brother hwe ho yi ahemfu abro ahemfu ohina wote akonya so a obefa nkrofo yire no ene ne ye pe na asem ubehuna bibifu atu adi na chi na emrane a ye sano no asa sabi asase wesu ne so ohene mada ubekomu no na efini bone na aye ohene ntirimu ma akonya obetena aso no wonde wonka no kure da apobo esisie ne ahunahuna ene wode tia akonya no so eno na wo pe ndina me nha me ho ene opatafour me nha me ho efiri se wọ́n a wọ́n ama wọ́n no abibifo na wobɛsɔre agyina hɔ na wo se wọ́n ama wọ́n no saa abibifo na bɛyi wama cause me hu obi a ɔwɔ abibimamu a ɔwɔ anisuade hunu pa a wɔdwene kɔ akyiri a ɔpɛ ne man yie ɔdɔ ne man a ɔbɛpɛ sɛ ɛbɛsiw yie a saa nipa no wanyina kyɛ da ɛyɛ woa ɛna ne abɔnefoɔ na they come in disguise and pretend as if they have good things for you. You join hands with these people and fight us. Omo ni swadi hunu pa. Enti na ahemfo bone na nko hina betina akonya so de. Oman no eyi eyo ne nkanko na sondwie. Oman no emu nhira ntimi ye do betina akonya so. Nanso ye dan na wutimi hwehwe nana wo hwe wo dehye eyire na wo fa. David Suban boni ni bi obi yire na ohene ne da onfa ho because otiakonya so okoka masase so na wote obefa no ani suade hu boni omaya ohene a oyesisifo eno na mope brother hwe hu yi wate hwe hu yi na hwe hu yi wa bibifo ho hwe hu yi wa sankrofo no mutirimu odin ebi mutirimu odin ebi omutirimu odin ebi mu utimi hia obi ne ne ye ene ne ma oye nyina kire se abro de bia be kwa yesisi ni pa bia no be kwa na ye bibini ne yesisi no wo be hwem pa no na ye ne yonko bibini na hia kire ene wa keka nsam awo ho ama ye tini yesisi ru abrabom ene wa hene fa wa de a wonsuro wo hene ye obone a wonsuro enti yena ne ye ho abro no atiye ya yemu yena ne ye ho sabone no enti ye beguso abre a yeti ho ya yensesa ye na ye tiri mu po esum ni amene abro ne wo ye tiri mu na I'm telling you say ye beguso abre onyankopon bia ni ba bia obegime no mienu nyankopon bia ni ba bia obegime no mienu abro no ye beguso abre na ye ma ye yefunu mu maso abre if you say one more when is what you know betimi aboa no omo na yakutia obo abrabom omo na ahemfo betimi aboa no ko pese omo nyina ya ka omo no atum yentimi mo omo nkasa politicians betimi akoama ye no bra sister yakuatia politicians we and politicians no omo timantamu enso omo ntimi nya hwe adentia because one dey waye na adwe so be ka no kore ene wo ka no kore wo mantamu a wo yonko bibini se wo mu ade wo ye dwe wo ye hantan adentia because wa no krenti automatically ohu a wodwa areho ndime men ha me hu bio ma adwene no ma lock no opatafour say ma lock adwene no men ha me hu bio de obeka bia ye wa wasem say you say de obeka no ebe ha me dia oboa ma bobari adadada emfa me ho de opese o ka bi aka
If you say ya humu so poor da mo to e wa abrabom mo na mo bagina e sori tia nipa e ya we ne abonefo na edi hini abonefo na edi akonya abonefo na ya aman panyimfo ntimiti we se wo hini bi paso ne otwa obi tia ohini bi betena akonya so na se wo hini no ofom nsase fa ne ode asisie agi obi asase a enhame ohini bi fa obi yire a enye me yada ye me no mienu ne ade ni si akonya so se politician efa sika yesolia MPPO NDCO omo wi sika we yo yeso ni nyina enye me ya mfa me ho me yo nyame di pan so enhye me da me yo sofo so enhye me da enye me ya because ye me no mienu ne kogina awia no eto abade man sankrofo no abro ne wo selfish interest nti we de we santini we de ye twotwo ncho santini bebu be akatre se okurom pete odi nam ebika efane afanka ne enka se ba bifo me fankodi enso efano bia no ya abro okurom pete bi wo ha odi agro be di nam ebi nka okurom pete ebi wo ha odi agro be di nam ebi nka da eduru mire bia sebe ekwan bia wa wunia wa wofa ekwan bia omde wa fa so se de wasi abre ati mfifiri aboa wo no om ekwan boni omde wa fa so udi o ma se no etwa ntro de ato so no. I'm telling you say ka wo de to aboa kraman po ena say wo sori ye ena udidi ye ena left over no udi ma kraman na enka kraman no be gina ba bia yiwa ye enka akronfo ebehwia wa enka kraman no be sori na enka wako ama dan say wunia bibini na wo say wadaje wo say wo mre ekode ma no onu ana sa hyentumam aboa bi beka wa afuntumam anya wofa eye wunia anya wunia ye papa eye mo omo na hyehyɛ ase ne ye wo ho eye wo manma eye wo awkurom ni abro na wo mutiri ndina politician bi wi sika me o ya me dan nka bi se politician na wa anya kwan na o ya me dan nka bi politician bi besi so ne ya hu development ya hu infrastructure o ya me dan nka bi emfa me ho if you say yes bi da wanum na otu bi a eben ye hyase ye kon ye no na nka ye nya support yes say ye be kon akoya nimu a sister enka sa mere nka ya duru enya ye ne ye hyase ye wo mpanyimfo bi a on betena o manimu a omo ehye se on betu katase hye ene proyase omukọ wie ye no enfumsuo ketewa bi a eba wo mo no ye gina wo saa mfumsuo no so eba wo mo asenua ene ye pam wo mo ebi di areho ebi nya cardiac arrest ene ma ya bro aba yesi ndine eye bibiri ene wo hwe yen nyamsoma yesom ubehwe ye nyamsoma yesom wo osofu na ukure nyame nkyerɛkyerɛ na ubɛkyerɛkyerɛ nipa akwan wo na ye de yensa kyerɛ wo sɛ wo nye papa omo de bi di Yesu na Peter e de yaw e complain kyerɛ Yesu na Yesu ka kyerɛ hom sɛ gya wo mo saa na omo na ene wo mo gyate omo hoahoa atorofo adifo omo de bi di Yesu eduru mre bi no na omo apo Yesu ama Yesu nko anenam na Yesu ebre ho na Peter ka say owura na ade na nipa nyina san afiri yachi na o makodi eye Simon ntafo ayifo yachi boni aya ne man adifo atorofo yachi hono ka kire o say jawo mo sa na o mo maame ne o mo papa ehwo atorofo adifo usu nim say abakosam kire yen say o man Israel o mo nyina no mo yetintum Job o yinipa tuntum King Solomon o yinipa tuntum en ahemfo Ezekiel mo ne sa difo no mo nyina Jeremiah mo nyina yinipa tuntum nti yen yasefo no ehɔ na dodo na afiri ehɔ na bi dwane ye ebetena eye Misrim asaso Egypt asase so as sankrofo we what exactly did we do to them? We fought them and then asofo a omo wo oman ni mu a omo ka no kuro nyina no ya ka oman no atum if you say ukoka ya bobo palm ya bekum ya mekum a oman no be fa kwan bi so e de mra
bia ade a wonye ye omo de beto so ni akekere wonsa gu achi oman no so a wokoma oman no ntimi nyanyansa akoma enya huhumuhunumu se abrante we ye papa we ye sister we ye nua ba we de okoma yen enti ye nso ni nyina sabe Opatafuor ne nsa enso nyame ni kata da onipa ba ko ntimi nkunti wo enje wo man enti se nka ba ko sori na wo ani so adi hunu pa na kia ta na chi enso nya sa na tie ene obehu osofo na obeton powder e de amount osofo na obeton sobolo di obedi wa bro no di oba begina platform so no akika emfra ni masam de akere wona no na apai okoka o jam sa na mu nyina mote ene kure sa ne nyina tie nti ma ye ntina mu na ye mpro ababoa sofo no obebo wa po de wunni bia de ono sofo no wo mpa obaboa wo de sofo ni a obeba abonten abeka akere wo se enianom me ho kire me momuwa me ubehunu na mo sere no sofo a osere srade sofo a oniska wo tumi bi adom bi wo so anka adentina utumi entimi nhira en kore nenso nyame oye adwuma ne mmere no or the time and season en ye adwuma enti adom betimi awo so enso na woni sika adom ewo Paul Peter moso enso na woni sika no omo ye nsankyerene omo ye anwanwade enso no woni sika abra omo hwiase John 21 no omo janya medwuma ho na Yesu bae esa be punu omo foforo eboa omo wa abrabom ema ni patimi boa omo nti nyamdwuma no eden asofo asori ye nyinara wo hwe asuafo dumienu anadodo na omo tuntum obienu sueni bienu ana odi Yesu achi awe kokko omo nyina ye nipa tuntumfo na dia ara ho de se wo hwe nyina so a ye di gina ye achi Yesu a ni nyina se o ka no kore ebi eduru achiri omo ko twantro to Yesu se Yesu wo ye wareseyefo te onipa nyinara oba ye ode ntro ode aza esusu na Yesu onya aza bia obabia asofo a ehihye wo ya we utuwe unim asofo bebre unim se omo nya papa wo ya we enso da so di wo machi ni nyina se wo ye bibini nsa ne ayaw eti wutena mu ana wa wo pora ya wa wasem ne uko internet ne so a asofo a eboni papa emo mo hihye ho bedi adanse asofo Nigeria asofo South Africa asofo Ghana asofo omo aza utim se asemu ya wo kan oso wasare ale but any medical checkup ayibia medical backup biara any hwe eso wasare ale uhwen South Africa aza obi tibi begina ho ni wa bo obi paade de ni to auto ambulance ni e de na ba oso wa nyane no ni wa wu no wa nyane no ubekomu no ye ni 7 mortuary cry ye de no koto ye obi eni mortuary cry koda ye obi eni abronti bibini adwene na dan tiri mu no bro wo obi bia fato bibidi na home wate home na odi agora obewu ntem you die before your time ene bibini adwene nti abro entine asofo na omo ya azan no omo ye yie sam because odi no kura be nantene kombe de no kristofo omo awda ombe mo wabre watale be ba akopɛ ene be hyew nti ono odifo ne de ebo ene okɔ Nigeria are ho se osofo akoto safoa ene oyi padlock na to atwene e wo hɔ ko internet osofo akoto eyi padlock no atoto eyi wakoto safoa no atoto agu ene aka keys no ene wasesare nyina kura se we ye David fie safoa obi amagibi or thousands of dollars millions of naira wa ton the amount na credo ne mu nyina no credo no ne safoa ni nyina no ton ne sen enso ayi credo na to atwene na aka safoa no wo ton ene uko Nigeria wa lodu bo Ghana ya lodu bo ene de agu ho uko say e Goliath bo or ton millions and billions if you say wa anya ne sa onya bi ni nti ene nyame ya adom a ogigea na oton ebobadi nyina awia omfa ho nti womo a omo ye sebe enifrafo a omo adwene mu oha no
omotete sa asofo ne na ase wo so ka no amuna ene osofo akofa gate e dia besi na aso dem gate no de besi wa na so wo bewura ma pie no wo pie wo kunimdie mu na se Nyankopon antima pie kunimdie mu a safo na gate na sa China doors ni bi enti China fo na ebeye door ama yen abibifo ye wura ma pie yen kunimdie China fo omo na ebeye door ko internet eda ho sofo to Ghana o de na adwena bitiu wakofa padlo door China door no de ya besi wo double ni bi uduru ha no aju sika no awuram pia o se wa pia nkunimdie mu busom se no pado do sen e de be pie sa nkunimdie na wo kan ni ubekom na ubekom ubo se obi abegina ho nyanyame nipa nyame nhira ena last week akwankyere na me be ye no mi kofie na se yesi oboa ono ani hu nipa na wabɔ nipa na wabegina ho ye ono ani hu nipa enye obi aye ono ani hu nipa abro ne akoso na ye ono ani hu nipa do bebu nsuo ade agu bottle mu ade agyew dollars no na opɛ ompe obɔ kakra de ya ade ma nipa tuntum a enso nani enti ene asofo abro no mo bɔ na meti o mase susu o mo ntonko so anye ebeboa meti o mase me support o mimi de nya bi da if you say yes dua na ba no na ba mi ahu dua koro enti sa be so azane koro no aba obehu se me firi ma agya a me firi ni no obonsam se me tam powder echekere etoma wa obehu se me firi Satan se me hunu kenke na me ka to say we ye miracle kenka na me di twa wa aboden a obehu se dua we na me firi no nanso duru mire bi Onyankopɔn mpo no ɔte Satan ase eti duru mire bi a mete wo ma ase de wo ye ne boa efiri se obibini se won sua nyansa se bibini se won sua nyansa de ene obetoko so abre ami hira wa nwumre ba bi a wo hwe mi bia nyame hira wa nwumre e kwasiada nwumre kwasiada nwumre e ye 1 September ena wuti wo hwe mi so bibini sisa de wonsua nyansa obebre e de afiri ye na mo na ye na nanom apreso aman payinfu oba na omo ko aban beba aban beko omu nyina abro na the same abro obehu abusua bi mu obehu abusua bi mu na panyini ba ko bi apagya abofra bi abetom na adwene ye different owo akoma pa owo adisuade hunu pa ehyenanum kura na oyama enso da bi da abusua ne besa timu up senka abusua ede omo honhom ene omakoma be tai sa nipa na chini da ye be bona bro ntine asante se woni wu a ne wabusua sa nenso senka woni wu a na nka ma me ni omuni ho o papa mi omuni ho enso wo mo ase obi anwa onim obi anfo nobody cares about you abro no e wabusua nim abusua nim pa wo ye bibi na e dia hye o manim onyam no o mo na fight you brother enku hu o susu sister enku ho sa wawo eba na wo ba etimi gire wani didi watem a na wo ba timi di wani a enku ho sa ye den akwala na wonyem ne bosome nkurumpo no so onfa ni die ma o so onfa ni die ma na okoku ho endwiri bebrebe jano forget ni jano yo di agura adwendwiri bekum adwendwiri be ma stroke ayew die nipa beka bia no ma omonka se wo ye ejabone wo ye enabone da wo mo omonka if you say wi ase ya nkan ni wachia si agro ye de ye yi kwan na nka wo dan a wo si o ekwan ne tere na se wa boka ene wa to wo ena contractor na abu wo na agu fom a ka obehu se de ne yawo sitie ya buwo na gufom ene ya ma wo empata bia ka ba wuse de ne yawo sitie unua no ne de adi no ndi emfa ho enso ka me hu yese kase sori yeso enkase yeso koto se aboa no osi unua so a wo se sori yeso enko kase sori ne so fi se sa wo kasa eye kasa emu oha dwene hu se aboa no ofiri ne so a wo so no de be ba ndi sa nipa na wadi me yonko bone na mantini anka da bi o de be bawo so eventually everybody will have a taste
said the aircon obia benyane de baako said ye uhye suma se pema ni nguase no saa ene onyame so ba mu obi so apɛ wo so ani nguase if you say sa odwene me hu yie a enka me so so ma de ya me so ma dwene hu yie saa na aye sisi a because se papa anya hwe abone entimi nya hwe eduru me bi a mom yenja bible sem no na bible no aparalyze onipa bi adwene entimi ma nipa nene in a logical world that was a reason na yetimi hu se ye nyame ma agidifo no yempo na yetiri mu ɔden ene obehu kramoni papa kramoni bi gina ba bia ɔpere nkoso no malam bi epe nkoso no na malam bi so hyesuma se ya abisa ɔhwa ahwehwem ɔbɔ anyem ɔkanche ɔkenkan ni wa incite spirit wa invoke spirit no didi abro malam se wo kure mu efa nkrofo yere edi nkwase asem boni papo ya zan on the internet bebrebe kwa abro oni hwe no ɔte won so e malam sanso na behu kramoni bia ɔsom ni nyame no kurem a wonam meni kramofo atena kramoni fie ne wo metoye minim kramoni a ɔmpɛ bɔne ne ba pie kwa abɔnten na okodi nsɛmu na ɔba fie adwuma obedi no ɔde no kura na ɔde nam ɔde kusase ɔde no kura ɔmpɛ bɔne ɔmpɛ sisie ɔmpɛ obi ade sana behu kramoni nkwala ɔtete nzongo na ɔhwehwe ade ɔtete mantamu na ɔhwehwe ade ɔpentokwa atuturasam na obu nkrofo dani na ɔtwe sekan ni nyina sanete wei de ono ye sa niam boni no ene na nipa pe ne atudi nachi na malam na oka boni anim ekese he de ekono enyam mi nyan no sa malam wo be konzongo ni aka na no atumo ntimi nkasa de odi apaw ni kro no nete wono ono ne man title woni yama na ye shake osofo no oka no kre no ya kana to fom ti na me ha be hu kra ha wo masa utipu bia wobidi na nyaso wie na koda wobidi na koda ene woni uyonko edi musika bom wo akotena burochire na wabre edi usika wodi usika wabre hwe aburochire awo ohaw kwada na ewom wotimi asevi sika kakra wodi abafie se wabebie adwuma bi wonua bi enkohwe ma wo odi ani bre odu be kwa drosu kwa bubu agu wasa na be ya wontimi magana bi mu afa mupa eni wonua a woni firi ma me baako papa baako enye wo nyina but 99.99% wodi usika bom sem kwa ya adwuma ne koso kura mu nyina ko bi ayi emfaso kakra firi mu no eduru wo de so a na ye ne ya eduru wo de so a na nani abere nani asokọ se kire bene se wo wa aba atoafo mu no onya wo bekum sa na ekoso ade a ekoso wo enuanom ne enuanom ntam no enti na obewura busua bi mu eya a wote wono no ubehu se sikani bi wo sika pa nso ni nuanom bre wote ho ana okeka nsemu na wo ka de ya wo de wo sika nso ntimi mu abusua ko busa kwanye abusua de ne fa so ne wiase ade a wa nua no timi twa se eduru afida se ni edo afifufura afuo na wa nobia utimi bu aburo mu no na aburo na wa bu nya kro no na wabɔ enye obi die enti se ye do na wa nobia utimi di afifufuro mu aduane bai fufuro utimi di bi den na unya ye den wa kotu bai na dia babra wa nobi enti se papa no ana sister no wasi so da wa tani na chi e dia ma abusua no wa busa se de na abusua de ne nam so de na abusua ye no kwai bai na ni nua no de ne fa so nti ama wa ye din a o se ye ne wa te ne ho one ne yire ne ma omfia abusua ene wo bitimi ka se e free se ye ma me wu ye bra e besie no ma abiem on fa ye ho frɛ no kura on fa de na abaye no e kwa boni na aburo ukofa abusua enka sebe eduru mre bi a sebe wa hwe ya you be tempted wa no be pa sebe pray biasa wa hwe ya nka wodi be ye abusua ni yie na ka da bontin so ni yie eso kwan ya unua bi du nam so nti nenso so nka onua do na ye o
enka anya de enka asante eni akanfo okasa bi yes uchocho we bi ye wa wo de hye enso kwan ya wa wo de hye de wonam so kwan ya wonua de wonam so no areho ene say blood is thicker than what water emoja mu oduru siri nsuo enso ene me kan kora to say ensuo mu oduru siri moja kwan ya wonua bi de wobɛnam so no entora wonua ba wonua ba ma bi betwa to so na ne obi ye obi nua watimi abɔ paaku no na samoja we ensuo mu nye du nsene no mimi nua me ni firi na ana agya ana na baako agya baako na so watimi di mafa kwambɔ no so abɔ paa si yenkube abɔ paa si yengu manimu ase won na ehye akiri no aye tekere wogem ene wokeka nsam ama nipa esoliti ame saa nua we entimi ni mienu moja na ye share no that covenant that paternal maternal or that biological covenant that we share enti ensuo mu nye du nsene no. Water is of higher value more than that relationship. And in a business, we know be kwaya adwuma no am wani ada ho because sika sha say bibini bia na no de ne touch na ma de ne nsam o ka bia so ensisi so wo de oba wani mu anya abotre ne terrace din na ne nsam na o ka ne atie no ensisi so abra wa betena wona wa hyeda be ma bia kasa bibini be ma wo twa ntoro okasa na ne nsa dida ne tiri ho odwene nsam obeka de bia saa na oba no so no bo so head body trim o create o generate ideas no de abetwa wo ntoro o ka sam a eni ho ama na ye ho na wagye adi na waboa no wo boa no Yesu so a oba back kura be ka cho sem ba cho be das no Yesu sa akwatafoɔ edu yare nine na kan di na tam so onye papa o ye nipa fon o ye odifoɔ torofoɔ ɛna ba ko pɛ de be da na se ha Yesu ehye no busa se di asem na Yesu tie yenti a ma o ka se na wonua no a aka no wen obi ama eto boa bibini anu anu no ubo ni dwetire du obehye ni du aboro ne woni tirim sa na te ukoka obesa katra se de na wa ya ama me enya aduane keke aduane eye keke wuwo na ekom de wo na obi am aduane edi no utumi ka se enya aduane keke no akeka nsam poto na de ya ne se wo anipa ne de ade na yawo na yawo wakoma mu no wo kura wa ankasa wo onu na wadi usa bone no ona besa ko gina ba bia ka ne ya ama obi tia asa wo usu nipa bonefo wo ye nipa boni ni eso na ya obone ukoka anya aduane keke na ade na ame aduane ya keke nye nsuo keke enye ufie keke na mete obeka kasa sabe excuse me for my language nkwasiya kasa abufuo kasa ode keke no ode asoso keke keke abrabo bonanka abo akokoko mutam ko mutoma abrabo bonanka abo akokoko mutama nenso abrabo nya bonanti no nyankopon ni obi atiri mu pono enu nti utimi bua obi no gina ba bi cancer enfra ni ma asem ditia my brother hwe huye wate hwe na abrabo no akoduru pepenso bi a and how too much who wataku bi a you betimi aboa no boa no man kan tiro abusia problem ete sabe methodist aso dan Roman aso dan yensi wie dawo afi bi a ye bo afode a ya envelope pro so bo si akro so in aid of church building. Last year sikana way afode e boy na way oboso mo di si aso dan so bokom yensi ba bia sa na abusia problem tie nko ahutimi solve wie da obi wo ha no matter what unu ya bi wo bra bi wo no matter what kakra wo benya no fa bi to enku papa sra usu to nuro no usu to bi no na omo hyase ye papa no majority Yesu na o hyase asofo na omo ho free titimire mu no obi enu ha wo ye na asole ma papa obi eni ho Pharisee asofo no obi enu ha wo bo na asole ba no omo titimpotirem ni amaniem bibini wa ye te se aboa wo fidie yi no na akosane no udi agwa na obeka wo de bia ne oye ni brefo sa na Yesu na hyase ya adoye Yesu na hyase e wo Bible mu e ya adoye wona hyase e che aduane e ma nipa 5000 Bible say mema nko 5000 na ma no myese enkwala na wo no myese because titimile mu ye kan ya na ye kan ma nka ho asori bia so e ma e na dos wo nti say mema nko 5000 na ma ye sen adenti ne chi no obi antimi an defend no wa mu na ye omudi Yesu ko no omo panabo eye sa nkrofo na wa mo aduane adipen wiase sa na tie sa na tie said ye wotua aduane wie na wudi wie a entoma agusu ni mfaso ma on sa na tie obi wo ha odidi hu wie obofo ma ho ntu su ni mfaso de ma
na mani ada ho me hwe nipa din me mfa ho de opa bi aka enti ene wo ne wo yonko ye business a ne techere ma de oh bra me si adwuma yi wo ba modern ana nka wo de sika ba ne de wuramu a nka busumi mienu pepepe na nka yate ka sister me say hu adwuma yi eye o Ghana he no ana obi aye o obi a wo sika wo ba modern na de ba ne ketere ma de o ya on kan kure o ti Pentecost o ti Assemblies of God es one kan kure o ti asori o ti zenit Opatafuor ma asori o ti hobi on kan kure o de tetere ma de wo ji wi a wo ko bisa na sister me say said na me de ma adwene buo no nya sa na ti o bra adwuma no se mu asesa o ma hunu mu ye oboa o ye criminal onye papa o diska no obesa cookie up story e de amount wa ma ne biemu obekwa kasa me bra ni tirimu de ye bre pa so eso wa boni dwetira mo ahye no ene abronti uko ware kura na o yam hyehyem because obekwa kofa obi di hye firi ba bi no abeye ne yie sabe mpre asa no abekum ene obehu oba bi a obre ehwe bema eso kwanya bema ne de ne nam so no nya ne kuro bekunu obehu oba bi obre ahomache ne wasori ne mu ya ne ya na chi ya ne ya na kuma ya ne ya enso won kasa o ena sister di nam ene wo bre okoba kakira obenya no de ya aduane ade amo oberima na di enso berima kuro ya no nam so ye bibini a na adwene nyenti jiminti oye bibini 1 minute normally sana before they don't think. They act before they think. Instead of them to think before they act, you know, they act before they think. Okoka, we are downful, or back can be akeka do donya me. I swear by force swearing. Akeka be sanity. A bro, a memory between. You are born for some the woman to me. Uko shia or baby swa. Bema bre. Bema or bre. Or bre. Na kakra obenya no wo dia support wo ba no ungratefulness ene kum ema ni bi no abro boni aye wo ma no hwekura mfa no obesa gire woni ma kansamfu a kire wo ono ne maame ne papa wo no kura ntimi moa no wa be hia ga bontene na wa fa no se oba besene mi yankora minu mienu ke yanka yetam emo ano no ono owotirimu po onya sika no de ahie wo nya de afabra eye bibini adwene o abrofo no omo nte sa one the boyfriend, one the kunutia, ni kunya 50, no one should be 50 asoso. But bibini ni dia compulsory or buying nyane dia na team so ya bro. Eye mama akomako, me ka say man nyina tesa. E mama akomako, e na bisane se bi o mabosom, eyi bibi e de boa bema, o maka abro ni selfish interest. Ono ni dia no, wo ye bema, wo brepa ni o man koyie, obet owo bi onyi da. Abronti na we say nipa we, wo ha ho no ho. Wo obetena se. Uwu a obetenase woni ne te abro uwu a mesi sa nipa we obetenase no adidi omfa ho wona 777 mpra biasa wona do ujimi na wawu ama no emfa ho ene e ma no bebira abro nti ene mema ye ti we I'm telling you say na yesura ware na yesura ware because wo tete de ekọ na wo busa ho say oba na wo kofa no enti obeye o papa na obeye o bone. And then mema yedu omakoko to nyina no busa wo se dodo sei ene ye nokore ya twantro ato omo so agi omo japade mini mema omo fura burochire omo Ghana omo abesu ya me ka bi asem kura de akere wa are ho se me kai last 2 months ba ko bi ofiri America ba hwe ono ti aburochire ene oye adwuma no asene ne yire se onfa top plot ene oba ni di ni na ye ono onimi di onim se ne yire awaware no do oni ni ba oba no na wo ba ba ko obiara ho sam na make no woni na top plot asi dan oba no ehwe ya be ma ne ma no wa fa ni di na wo so na nka sabe oba ma ware no Bible say mienu ebe ya ba ko enti se me toka akura na me kasa me yire emfa ni din enye nkrata na nka ye den enye me yire oba ma ware wa me no bobra akọwiase awieye until death do us part nka me din ya na ye den obana man ya asem amikan me si oka asem tire me to din na ni su atata me enye na ho odin asa e wa abrochire na wa basen ka me obedwodwo no oba ya oba nso wakohyem saa entu on de ontime ne ntena saa
Pharmacist mama so was hwe wo asase wa kwakọ bo oba na mane oba na papa ene na busuafo amane oba na busuafo se de na kire sasase ne dia na ono de onim se ne ba na abre ene wato na sase won krabontin o be 1 acre plot no so awura wo de South here you, 7 kwan asase ne yenchem fa 2 misumem fa 2 oba no se da afa na boni we wuti wiase na wo de ani brese etena wiase enti emesi wo yi abrantie baako oba bi wuma bi aboa ne saa osifie no wie no opam oba no bra enti wo be da saa da we mu afili a stroke e mahwehwe wama boni e bo upuru betu mre bi na dan no se de nantwie ni podua anka ne to no enka okomfo nsam da because nantwie no podua na egu ekura eye okomfo no onimase abro ntine marriage has become business and beneficiary to women. Beneficiary to women. It is the women who benefit out of the marriage. I'm telling you. Nanka wa udi so mfaso bebre awale no obana udi so mfaso bebre no anka o se okrokro me na mitimi tenase na minyanso wie ne anigye no umpo na wo ha me saanso na obekona be ma bi aware otiase no on na benefit you oba no ko bre no de sika na be no aduane de ama no anka o se okrokro oba no onso na edi nkwase asem ukofa no omuade obedu atam obekansem fun no de atere bibini adwene no broni honey I'm sorry. Please forgive me. I'm sorry. I'm sorry. Sa na wale na eko. Bibini, wache no kura no so dunyame, onim ho hwe. Enso waye. Bro. We na oti ho a wo si wo ha wo omo. Bibini wo na wo ha wo. Sister, save your breath. Bra, save your breath. Na sebe kaya ye a wo gina dwom. Osuasu ade a sebe enku papa mpo oni bi sra oba oye kaya ye osuasu akaya ye oni nku papa sebe oni nku papa sra oni samana papa bi adwane no adwane no ye se no nya no de akoto spray papa obarima timi ko hunu ene otimi ko hunu no de na bafie sa obai be ba be po asa di nani udi agro be sa twimpento ade aye nkwam wadi anom ntine mani se mi hwe nipa bi bebre no ma wo simiti no ma sere se ye thank God it's Friday. Maybe as I come so thank God I've seen my left and right in life. And no chira say a man ina anya papa o. Now so 90% of the women are evil. Oba enye sika na adwene da ni trim. 90% omu say we don't need the help of men because after all I have my money. But then enye sika will feel so when you're complete. I have to go in for a woman to come and help me. But oba mentality, a man baby mentality. Me kan practice o you oba na di na chi ubufu aye wa wasem. Adwene ne different. Bibini adwene no. Bibini na adwene no. Enti de esai o man no ya ho. Enti politician bia anya kwan ya susuka. Na de osole o ye kwan no na to abetia no. Eni mfum so ba akopɛ. Mfum so ba akopɛ. Obi timi kasa me ware me koma wonabo card so omra me wedding wa ma. Eni nti ne bu afu no aye campaign tia no. Onim de ato wonabo nti a wantimi ama. Why ye compare tiano? Enuma honorable ni yano mpesua no so de David because why ye compare tiano? My brother, dear kosono no, abro, marriage has become business of the day. If you are not careful, you fall a victim. You don't call to swear maybe and be the amount. Because that is what we call marriage by ordinance. Abro, and they call snakes. Go with say mad do say, and I'm next of kin, mema. And so I worry. I didn't want to find the next of kin on far home. Once you can't render, your value is devalued. Because assassinate one correct. And member to do a say, and then you're more than and do din a young crata over the 70%. Member do more than din a young crata. See me or the park. The audio be a talk when I cough about Obado on your sada. A bibi near identity, no, or one is selfish interest, or now brobe a winning team. Or abro be a winning team. Abro naturally, no. Some of them they were born wicked. Omi abro for is born in the womb team. Or your bema abro, or your bar abro. Almost almost I saw them. And yes, why edigu abro no so. And they'll find them for. And that one is shadow being free. But on fair way, no well being there. And find them for no that. So we did you no over that and find her. And there were Babes yet, what confirm, Sabi and Panana, Usolia,
Who trust sika now the action. One man beard because you want to be responsible. No, or no to be catcher say. Obema on wale me de meda ko no aduane ama meda ko siri ni oma sa adwene won tim ohia sika bia no attest. Please, I need urgent 2k. Bra, sister, hweye nyamu ani na ho na obi amfa wo no mu. Sister, bra, isi hweye na bra bon wan hweye a mo ani na ho ha wo bebre o nya abotere ma wo ubafie na udidi ya susu rase ye frɛ wo ya abra wo sasi aduane me maka obi ba na wo nya aduane ni di nkofa na wo wia wanum beto jackon to baby na di wie far better unless call is important to you. Now the offer the call no one ope wie kra masa obese di watem ene mumu bebre mo ma amanwe mo boso me nkoro ne kwa be no mo nam so obi timi wa boa obi awie no timi ka to say wo de na bi ko wo de onya ne life onya ne type mumie no mo nkleke na utimi gi ni sika life timoni na ho ha ho bebre wo bibini ho vi se bibini trimu adwene da ne trimu different na mane nya ne say wo na obesachira no na bibini on sachira da oni uni adwen sachira okoka obeka de anim e de ato so na menka ho mentan o pe wasam fa ho adwene na dwene kwa akiri na nkrofo bi wo ha ho wo be bresa enkosi aga omutimi moawo obe brɛ ho oba no sa last minute obe you obe du bone obe brɛ ho obe ma no sa obe du bone oye bon ofum ne nia bibi ni adwiri ho de oye ne nyew but o catch sister dan kwase asem na wo ye no na moa why you offended. You don't respect women. How can you respect a woman of your caliber, a woman of your type? Bra, how can I respect a man of your type since you don't reason like human? Yamishira sa wo pɛ no kore fa ho adwene esu a sɛbe kyerɛsɛ mu nimdeɛ ne fa nante na obenyina kyɛ wan hunu susu a obekontem sa na asase ne so tie asase ne kora no ene akutia nipa enti woni onam asase ne so a wo sɛ onam asase ne so nyansa hi Opatafuor TV, click on the subscription button. Sorry, click it. Yes, click it. We see ada share me Friday we are brofo brofo ya we said be obi on TP so benya brofo share brother you ada nwumre nso benya ene kwasi ada on the 1st of September 2024 nyame hira baby a wo hwe me bia makraw